Hee no yɛ dɛn? Mehu na gɛɛ no di nka wura ɛbaa ase baa menim na gɛɛ no te anim hɔ no a ankyɛ biara na mehu sɛ bɔyɛ no yɛ dɛn ɛnso firi kwan mu ɛteɛ asi awura mu hɔ ɛfie ase nti mehu sɛ hehe no kɔ soro a na meyɛ dɛn bɔyɛ no pushi na ɔno me nso me pushi sɛ ɛkɔ akɔpa ɛkɔ akɔsɔre mu nti me mɛyere na na ɔno mebɔɔ na ɔno nso bɔɔ me bi no ɛna bɔyɛ no suo ne mu nti bɔyɛ no suo ne mu ɔpia na ɔkɔ n'akyi na na kɔɔte atɔ nti ɔgyina gata no ɔpagya ne mu na na ɔyɛ dɛn ɔto ne nsa de bɔɔ bɔyɛ no nti bɔyɛ no kae sɛ deɛ na adeɛ dɛn Wɔde awɔ me na no soo mirika mu dwaneeɛ. Nti me mede guu ne so a yɛduu police station a ɛna maa policefoɔ no kyee no. Ɛyɛ a na yɛka kasa bi sɛ ɔpatafoɔ di abaa. Saa asɛm yi bi na akɔto aberantewaa bi amena akɔ akɔhyia n'akwanhyiawuo yayaaya a afei ara na aberantewa no anya afie mfeɛ dunson pɛ, ɛyɛ 17 years. Saa video no na me nsa aka a mede ba abɛsom mo abusua aha ɛyɛ too much GH mɛsrɛ wo sɛ ɛnɛ ne da edi kan a wo ne me di ahyia a wobɛ subscribe ama channel wei wo wie a mia dɔma no so ama upload bi a ɛbɛba biara wo nsa atumi aka bi Junior yɛ abrantewa a wadi 17 years a ɔne ne nuanom ɛte fie ɛrebɔ nkɔmmɔ na nkɔmmɔ no a wɔrebɔ no wɔte sɛ yɛyie bi ɛrekɔ so wɔ abɔnten ɛno nti wɔrekɔ akɔ akɔhwɛ neɛ ɛrekɔ so ama yɛyie no aba no wɔkɔɛ na ɛyɛ ababaawa bi a Waba ne mpena hɔ, na ne mpena no ne no anya akasakasa wɔ mobile phone ho, na nkɔmmɔ no kyerɛ mu sɛ ababaawa no, ɔne mmarima mmienu na ɛretwe mpena, kyerɛ sɛ ɔyɛ play woman anaasɛ play girl, ɔrebɔ mmarima mmienu. Nti ɔfiri ne mpena baako hɔ aba ne mpena baako hɔ, ɛna mobile phone ɛkita ababaawa no, obi nnim sɛ mpena baako no na ɛfrɛ no na wantumi amfa, anaasɛ message bi na mpena baako no de sɛne na wantumi amfa wɔ barima wei n'anim. Nti barima no kaa sɛ ɔmfa phone no mma no nti ɔne no di ɛso apereapereɛ fa ma me memfa mma wo, fa ma me memfa mma wo no, ɛno na ɛdane ntɔkwa. Nti Junior ne ne nua no tee sɛ yei no rekɔ so saa no, ɛna wɔn sɛ o daabi, ɔyɛ ɔbaa wosua, na adɛn nti na wowɔ ɔbaa na wo ne no yiyi saa nti no, wɔrekɔ na wɔakɔ akɔpata ntɔkwa no. Ɛno mu na ntɔkwa no a wɔkɔ akɔpata no, ɛde kɔdane abufuo no kɔɔ Junior no ne mmerantewa no a Junior no rekɔ akɔpata ntɔkwa no. Enti ababaawa no mpena no danee ntɔkwa no de firii ababaawa no so de kɔɔ Junior no ne ne nua no a ɛreba abɛpata ntɔkwa no so. Nti yieie no, na kyerɛ sɛ obi nnim sɛ sɛɛ na aberanteɛ no waboa ne ho asie. Nti ɔtoo ne nsa de bɔɔ Junior na Junior no sɛ, Ah, ɛdeɛn na wode awɔ me? Na abusua, ɛdeɛn na ɔde wɔɔ Junior no a ɔrekɔ akɔpata ntɔkwa a ɛnnɛ ama Junior atɔ nananom wɔ nseɛ do no? Ma yɛnkɔ ɛ na yɛnkɔhwɛ saa video no na yɛmmra. Na ansa na yɛbɛkɔ no, mɛkae wo sɛ aha yɛ Too Much GH. Mɛsrɛ wo sɛ Ɛnɛ ne da edi kan a wo ne me di ahyia. Subscribe channel wei, mia dɔm ano so ama upload bi a ɛbɛba biara wo nsa atumi aka bi. Abusua yɛnkɔ na yɛnkɔhwɛ ɛkwan a Junior faa so akɔpata ntɔkwa a wakɔ akɔhyia no n'akwanhyia wu yi. Nana Kwame, ɛdɛ ba de ne siiɛ? Nti na mewɔ fie anwummerɛ, me ne me bra baako, m'adamfo baako na ɛbaa me hɔ anwummerɛ, ɛna yɛte anim hɔ. Nti anim hɔ no yɛte hɔ a yɛdidi nkɔmmɔ a yɛhu sɛ akasakasa ɛkɔ so wɔ abɔnten mu ase yɛ fie no. Ɛna metwe me kɔn hwɛ sɛ girl bi ne ne kunu na ɛyɛ dɛn, ne mpena na ɛyɛ dɛn redi nkɔmmɔ. Nti nkɔmmɔdidie no mu ara na girl no ka kyerɛ no sɛ ɔse ɔne no agyae, na adeɛ a ɔse ɔmpɛ no biom, ɛna ɛfa gu girl boy no ɔntumi ne no ntena. To aha no boy no hwim ne phone ɛfiri girl no nsam. Ɛna ɛkɔyɛ apelapela na girl no kaa sɛ ɔmfa ne phone ma no. Na ɔse ɔmfa phone biara ma no. Still na ɔka sɛ ɔmfa phone ama no a deɛ ɔne no bɛyɛ no wɔ ha sei no ɛnyɛ papa. Ɛna ɔse still na ɔnyɛ dɛn ɔmfa phone ma no. Nti ɛhɔ no ogyina hɔ kyɛ yere fon na girl no so ele fon no mɛsɛ wei twe twe na girl no bɔɔ boy no asom. Nti girl no bɔɔ boy no asom na girl boy no ka kyerɛ no sɛ wɔngyae deɛ ɔyɛ no. Na yɛ fon no paa deɛ nyɛ adeɛ ɔde fon no bɛyɛ dɛ fon no bɛma no. Ɛna ɛkɔyɛ ɛkɔyɛ saa yɛ akasakasa na girl no saa bɔɔ n'asom bio. Nti ɔbɔ n'asom bio na ɔsɔɔ ne mu na ɔde no bɔɔ valanda mu wɔ ɛdan mu na girl no bu hwee. Nti girl no bu hwee na ɔtem so na wɔbobɔ bɔ no basaa basaa. Nti madamfo baako no ɔno na ɔte anim miamia ne fon no so na ɔno no yɛ dɛ ɔbaeɛ sɛ ɔkɔ akɔpata ntɔkwa no. Nti ayɛ saa no hehehe na ayɛ dɛn ɛsɛ obi kunu atoɔ na yɛbaeɛ sɛ yɛayɛ dɛn yɛbayɛ pata nti me boy no na me pushi boy no mesuo no mu yere no ɛna me bɔɔ no na mekaa sɛ na fada na awɔ akora ketewa yi na wo ne no yɛ dɛn wo ne no yɛ saa nti bɔɔ no na ɔno nso bɔɔ me bi ba ɔno no deɛ na ɔbɔɔ me no sɛ ɔde adeɛ kura no ɔde ayɛ dɛn ɔde wɔɔ me ba mma adwene anyɛ dɛn ankɔ so nti ɔna bɔɔ no asɔ ne mu a wapia no kɔ ansa nti ɔkɔ ɔte atɔ gata bi ano ɛwɔ anim hɔ nti gata no na na ɔkotoe nti ɔkotoe na bɔɔ no ne ne gyina n'anim nti ɔpagyaa ne mu no Ɛna ɔbɔɔ bɔe no yam. Nti wɔbɔɔ bɔe no yam na bɔe no de ne nsa sɔɔ kaa sɛ, Na deɛn na wode ayɛ dɛn? Wode awɔ me no. Ɛhɔ ara na na ɔkɔ fam. Ɔdwane na me mede guu ne so. Nti mennim deɛ ɛsii wɔ akyiri no. Nti mewɔ police station a ɔbaeɛ. Mehu sɛ trɛdɛfoɔ no nyinaa firi kurom ase ba police station hɔ sɛ bɔe no ayɛ dɛn? Aku nipa ato Four Junction no so a. Okay, nti na kyerɛ sɛ wei yɛbɛka no sɛ ɔpatafoɔ di abaa. Monim asɛm ne ho hwee. Wote yee woba bɛsɔ mu aba bɛpata ɛne sɛ wokɔhyia wobɛtumi ama yɛahu baabi koraa. Wow. Girl no a saa asɛm no ɛnam ne ho maa saa ɛbaeɛ no, ɔyɛ obi a wonim no, ɔyɛ wo nua anaa wonim no koraa? Girl no deɛ maa menim sɛ ɔtɔ aduane wɔ Four Junction ayɛ a, nti ana atam sɛ mekɔ kɔtɔ aduane wɔ no hɔ. Na efie ha na ɔte? Ɔnte fie ha baabi a ɔte aseɛ hɔ. Ba ɔde boy bi ɛbɛhan dan dan wei mu. Nti ɔno ɛyɛ a na ɔba ne hɔ. Na kyerɛ sɛ girl no ɛbaa ne boy foforɔ hɔ? Ɛbaa ne boy foforɔ wɔ fie ase. Okay, ɛna na ne boy ɛsaa ne deɛ ɔbɛwɔ ɔmo sekan no? Ɔde eti mmarima mmienu? Ɔde ti mmarima mmienu. Na yɛ dɛn na ohun sɛ ne girl no aba ha sei? Ɛhɔ na mimi nim deɛ ti a ohun sɛ girl no ase aba ha. Mimi hu yan sɛ hehe ne yɛ dɛn. Mehu girl no di nka wura ɛba ase baa menim na girl no te anim hɔ na ankyɛ biara na mehu sɛ boy no yɛ dɛn. Ɛnso firi kwan mu ɛteɛ asi awura mu hɔ efie ase. Nti hu sɛ hehe ne kɔ soro ana meyɛ dɛn. Boy no pushi na ɔno nso me pushi sɛ ɛkɔ akɔsɔre mu. Nti me mɛyere na ɔno me bɔɔ na ɔno nso bɔɔ me bi no. Ɛna boy no suo ne mu. Nti boy no suo ne mu ɔpia na ɔkɔ n'akyi na na kɔɔte atɔ nti ogyina gutter no ɔpagya ne mu na na ɔyɛ dɛn ɔto ne nsa de bɔɔ boy no. Nti boy no kaa sɛ deɛ na adeɛ dɛn ɔde awɔ me na no suo mirika mu odwane. Nti me de gu ne so yɛdu police station a ɛna ma police foɔ no kyee no. Okay, nti wɔtu mmirika kɔ police station hɔ? A wɔtu mmirika kɔtwam kɔtwam akɔ police station. Baa me di n'akyi no na me me to mo bɔ yɛ dɛn ɛdi n'akyi na ɔno ɔde ayɛ me hyeɛ faa police station ɛsɛ nkɔtwa kwan mu akɔ akɔfɛ dɛn akɔ akɔfa kaa bi ayɛ dɛn akɔ. Ɛna me me kye no lɔre kwan mu a na mede no gyina police foɔ no na obi adi n'amanneɛ. Nti ɛa na police ni baako tu moto baa. Ɔbaa na ɔbɛhu sɛ ehe sei na asi na ɔsa baa hɔ. Nti me ɔne ne mmienu koraa deɛ yɛde ɛhyɛ kantaba a nti hɔ no trɛdɛfoɔ no baeɛ no na ɔmu sɛ boy no na aku nipa na menyɛ hwee no mu gyaa no. Okay, nti boy na girl no baa ne hɔ no na ɔwɔ hefa saa berɛ no? Saa berɛ no deɛ memahu baabi a na boy no wɔ. Na boy no nso yɛ obi a wonim no? Boy no ɔbɛha dan wɔ ha sɛ ohu me a na wakyea me ɔkɔ baabi nti me deɛ hyɛ dɛ nim no bi asa. Ɔmo nyinaa firi kurom ha sei? Daabi, ɔmo nyinaa boy no ɔno ɛhɔhoɔ no ɔbɛhan ne dan. Na boy no ɔno nso de sekan wɔ wo nan? Ɔno nso yɛ hɔhoɔ te hɔ yi kɔkɔbɛn. Wɔte na kyerɛ sɛ wɔnte ha koraa? Wɔnte kurom ha baabi a. Ɛna ɔtumi hu sɛ ne girl ba abɛhwehwɛ ɛba abɛhyɛ wɔ bi hɔ wɔ ha sei? Ah, na ɔba. Wow. Okay. Abusua, yɛn nua bɛrima bi nso ɛwɔ ha sei a wɔno nso ɛde mu nkyerɛ. Abusua, wakɔ akɔhwɛ video no, wate nsɛm a ɛkɔɔ so, wahu sɛnea Junior kɔ akɔpata ntɔkwa na ɔnnim aberanteɛ no koraa, ababaawa no koraa wɔ baabi a na ɔkɔ akɔpata ntɔkwa kɛkɛ na ama nanam so akɔ akɔhyia n'akwanhyiawuo. Na nsɛm yi ɛbaeɛ na ebinom ka sɛ wei sɛ wotena wo baabi dwen wo ho a wankɔ ankɔhyia saa wuo wei. Ebinom nso ka sɛ daabi, asɛ nanse asɛ mmabaawa no mmeranteɛ no ɛfa mmabaawa no sa so ewu dodo. Nti ka Junior no ka ɔntena ne baabi a nka yɛrebɔ ababaawa no ka ɔnkɔ nkɔgye no anaa anaasɛ sɛn ɛna wo nso w'adwen kyerɛ wo. Ɔpatafoɔ edi aba Junior akɔ akɔpata ntɔkwa ɛma ntɔkwa a ɔkɔ akɔpata no ɛnam so ama wakɔ akɔhyia n'akwanhyia wuo no. Na Ghanafoɔ ɛkeka sɛ wei deɛ ɔmo sɛ polisifoɔ no a ɛwɔ Kumase no sɛ mo ɔmo nya asɛm wei kata so muamua so mo ɔmo nka sɛ aberanteɛ no osua waso mpena atwe onsua waku obi ɛyɛ wudie na wadi no. Nti apolisifoɔ no nhwɛ sɛ ɔmo de mmara ɛbɛyɛ adwuma ama Junior anya justice ɛde ama ne wuo no a wawu no. Sɛn ɛna wɔn nso wadwene ɛkyerɛw ɛde fa Junior wuo yi ho? Ɛyɛ ɛwɔ comment section ase. Na aha ɛyɛ Too Much GH. Mesrɛ wo, subscribe channel wei, miadoma no so ama upload bi a ɛbɛba bi a wɔn nsa atumi aka bi.